obi se edura anadwo a na dunsini aso ache obi se na dunsini kra ya de na okoso ache dunsini edua a esiwa ye twa so tietia ekoso ache da be ho na de che kwhye no unim antu unim ani bo onte benti onte baase asekire nie wie adeshima mamu nyina adwo ade ache ba ku biem ade ache ne se de che nra de di kan fast na bo twedi ampokwa me tetrobo nsu nyame otonsuo ba wia oba hu ba han ba no ba nom oduma boy ketrema da bodwo mo gede mo frisa ne twedi ampokokoko na dumala kwa ne da so te ase e de onyankopon ase ye na nanom abosom ye nsamanfo nwia ne nhoma ehum ni aham ye da wono so ase esanse sunsun mu ade ye mfa ye ne hunu aye wo sunmu a ekwa muntumunu nti na obi wo sunsun mu ani wa na be hunu de ahinta wo sunsun mu ye na nanom abosom ni asa eso na kwa ye mo aboa ye kobo ye sunsun mu na niama edi ahim osunsun na ka oda sani nko no ka de be chimpo na nka wansore no wu watete apansam wonya abayama ne wonya hemane wonya ohaw ne abeblese ni nkonua nanso onyankopon ka bi onyame ka bi ana asa e de onyankopon asese odoma boa ye hwe nso e da so te ase na nana abosom ye da masie piafo ene ya wada anadwo ade achi a efiada de achi a memenda sa memenda yi dapa bi di anim da kronkro bi di anim na ne kwasiada ya kwaside de kai mechia asantema ewura ni wura mo ade tochi mesro odoban ko bo soro ba asase totobo nsu yame otonsuo bo awia oma unyansa mroso oma ugidie mu oduro oma okokoduro mapa oh ahode de onyankopon de chew kwa adwena owo se oboboa adasaman enkankan ne Ghana abasobo ya obo teachers ono a omom scholarship a wo hwe won school mesle okokroko nyankopon ne nananom abosomni asa no kronkron tano se omochidom omo ahoden nyansa mu nyansa tumi a eburu tumi nyina so se de utumi eburu tumi nyina so no ewo yansa asiso no ma unyansa eni awieye na de America de akosia na se oma enkwatenten ahodi wo mu ya wankwa bi wo ho ahodi nim enya nkwa papa obi ngui nanso ana enye papa obi tiase sabia mu sabia nyaado sabi kafrache ojana nan ewo sabi ne keteso na odasani apepa obi ngui sabi ontimi nsole mpo no anante obi ngui odampo agese sabi yekusano se de ode bode atugem na wodane no odasani ne bepaja no na ode ne fa atunchemu sa nkwa no na ewura empalo wate nyame ma nkwa ahodi wom tumi a odoma nkoma de ma wo asanteman a okoba ya wasabefo akonwa eye obrempon osetuturo odoma nkoma ensa tumi no onsa mfa mu nkam so emfa ma wo ye nananom hemfo ye wo Ghana mamu ha nyina me mamu nyina so ade tochi menyinam nyaja ewiase ye nyina de baako ensura bronko ena soro dokronko ye nyina ye Ghana fo okon atwam basabasa ye atwam matu maka watwam de aka nyina ye enkabomu efise praye wo yi uyi baako ne buo na akabomu a ne buobo na mempa ebo na madesra de ensa himfo Ghana nyina obaye baako na makabomu na matuma jemu man de asi wo na Ghana ma etuma fa no ntuma pefra mani so ade hunu no mbota no mislo oduma ko nyankopon so nta machi ma nye ho ebre bi besoso ebe ye ho efise bibia wo ne bre bibia wo na wieye bibia wo de kopem sabia mu sabia nyaado a odwuna dwempa na adwene pa so dwene ho de wo sura de na de suro no de obu ade na bibibu no de odi ade ni no na bibidi ni empo obampo wonenete na wa mani buo amana kasade na utrontro mu ana
empo o hwere sebi animonyam a wo obananim efisɛ mpanimfoɔ se sɛ ɔdo nsa hyehyɛ ɔdo ho hyehyɛ kraman a ɔtafere wano ebuo hɔ yi yɛde ma ne agye medase ɛnka ne tete hɔ no sɛbia nyaado nananom bu bebi ebe na nananom bu ye no enipa miensa ebisa me saa asɛm no mo a mo bisa me de ofra me phone so de o test me emuaye nie obi se edura anadwo a na dunsini aso ache obi se na dunsini kra ya de na okoso ache dunsini edua a esiwa ye twa so tietia ekoso ache da be ho na de chekwo hye no unim antu unim ani bo onte benti onte base unim ani bo onte be tu unim onte base na unim de eno nti na unni de wo abrabɔ mu no enti a be de a ye ni bo be eye be abebuo de eye de se wudi de enti onim antu onim ani bo onim de enti wonte da se onim be enti wonte baase ena onte de wona abrabɔ mu onim de enti wonte de wona abrabɔ mu ni nyina ye kasa ko a onte de ba bia jese nana Kesse TV ene Kesse media minua enani de dikaya mesra subscribe na share na fa won kire na wadwene bla o comment bla medase nananom ade ache na se de che nura na edura nwumra na dunsina ache aso ache no asekire nie ade sa na wiemu ensakraya bem ewiemu yesum na wiemu aboto na bibia ekɔ ne brim de okɔ na adwuma so edimirika be fie abehwe na yire ne mbanim opekɔ be fie sa de kye ento no ɛwɔ kwa mu na sum nduru no odimirika ntante so betra ne fie ɛhɔ na obehia na yire ne mba ne kunu ne mba na ondidie de woni kunu oni yire ono so dimirika ba na on so be pere tukubi na wadi edamase ade saye no ewiem ayetu ewiem yetu so a se de ohunu ade anopa awia ohunu ne biem bibia no bibi kakra be bata ho ohunu onua bi ba ohunu akirikiri a wa mewa ohunu se onua ne yasomasi a na obentre oya obampo na oya bema oya kokompo na oya tuntum de na bose ne na bode a efa ne kala ne kola no kwa de ohunu mpo jesu oben efese ade san no ensakraye aba na ade san ne dunsina so ache ade san no esan se ewiem nsakraye bibia yedin ewiem ayedin bibia taidin bibia dane brand gina so enti na du anadwo a ewiem ayetu nti sabre na nsoroma so di na hene ti sade nsan ye masum maya ohunu nsoroma wo wiem da de sade saye ena onsoroma epie ema ohunu nsoroma enti sade san na se onam kwa ebretuo mu ana onam kwa timpo bim na ehunu sade bi wo ho a na ade no esan se wa akira ohunu yi enti no se nipa bi mpo na ade bi mpo na da ho a oyam tibe hyew na wabobirim birim na wabo na ayama hyew no onim se bi ohunu ade bi a saman bi ana wahunu homa bi ana sabi nipa bonefo bi mpo na wuhia no na ayama hyew etu se dunsiri posi wona se dunsiri no esoro no eso a ohunu akirikira onim se nipa eda sani bi na eba ana wogina ho na okohia no na dunsina so ache no ade sa se de obehunu niam bia no ohunu so nkokwan so ti ade sa na dunsini aso ache mebefa ekwan bi so ade aka bakosem keto bi akere mo enka ne teto na ade bi esiye kasa bakosem wesu eda ba bi
enka ne empanimfo tenase na wotutu o mane na nanomfo na empanimfo nso hia panyine bi a odia empanimfo na no ono so ka bakosem o ka domankumasem o ka mamresem o kira mane o ka sunsumsem no mafutuo ene kwa nipa da sene obefa so obebo ne bra na obehwinti mpa onhwe ase nyame nhyira obia ti kodru pempenso ade ananano kan se ohufo obi o yehufo no sebia nyaado emfani ni kwanim udi ne bibia nyeye ne humpo ekum nipa na osusu se nipa bi a na sebia nyaado a no da busuani mu no no ehufo to ka je be ma ehu wo mu dodo yehu no firi utirim ne humpo sebe ehu kum nipa ehu to so atimi ma yam hyew o yam hyew so atimi ma pressure kosoro ne mpo ahwe atimi kum le duru bembe so be ma no so je chinyi se da bi me nya hufo na me samle mpo de mo pese me nya bia metima ye na nanum so kale ne hunu se da bi wo ehufo na tenti ne tietia ne se wo so nya hufo de agedado yi fa kwasi ye nsamampom na fa kɔbɔ na ho ade akyi a ye be kwasi wo ne akɔhwɛ sampa wa wutimi kɔ de ade ne kɔbɔ na no ho a dadoa no ɔhyɛ ne nso ya wontimi mfa enna na ɔmo nkwanta bia na ntimi mfa 9 enna na ɔmo 6 na ntimi mfa 6 na ɔmo 9 be ma no gye ne ho akyinyi na ɔgye dadoa no ɔde mirika tente ekowura nsamampom esanse ehu ewo ni munti ɔkɔso no ofrantoma emra ɔde dadoa no ɛkɔ nsamampom a ɔbɔ dadoa wɔ enna no ho no sɛ na ntoma na ɔde kɔ enam hunti ɔde dadoa no bɔ ne ntoma mi ti sɛ ntoma eframi na nka de atwi fam na abrantie no papa no de dadeɛ no dadoa no bɔ ntoma nim onim sɛ ɔde abɔ fam o esanse adeɛ san na du nsina so akyenti no ɔde dadoa no bɔ ntoma nim abra wa hu so ɔde abɔ ntoma nim ɔde dadoa no bɔ fam wie yɛ pɛ ya ɔbɛsɔre aba no ɔsɔre ya na dadoa no ɔde abɔ ntoma nim no ɛtwe ntoma no ɛwa no ɔtiam wei mewo ensamanfo bɛkyeme samanfo asɔm ntoma nim wɔtwe na ɛtwe ntoma no onim sɛ dadoa no ɔbɔ yɛ no ɔde abɔ ntoma nim onim sɛ saman bi empo ɛna asɔre mu ɔde tiatia mu gya ntoma no ho ɔkɔɔyɛ ɔkɔbɔ amaneɛ ɔbɔ amaneɛ esanse hu nti no tɔ owu efise hu kum nipa yɛkan no ɛno no ampa nananom pɛ baabi de ne toyi na adeɛ kyeeɛ no nananom bɔ anan kɔ nsamampom hɔ ɛkɔhwɛ baabi ɔkɔbɔ dadoa no ɔmo kɔ no ɔmo kɔ hu sɛ dadoa no a ɔde bɔ fam na adeɛ bɛkye ɛkɔ akɔhwɛ di adanseɛ sɛ dadoa no ɔde abɔ fam no na sɛ ne ntoma no ɔde bɔ mu ɛnam sɛ ne ntoma ɔde dadoa no bɔ mu bɔ ɛfam nti no ɔde hu ɛma ne kra mpo dwane ne ho ɛma owu ti adeɛ san na du nsire aso akyɛ no ebi no bɛdam ase ɛnim sɛ bɛtie na so pɛm etimi nua yehu efiri mu ne hu mpo ekum nipa ɛnyɛ sɛ wa kokoduro a bibia ne yɛ kokoduro ɛnyɛ kokoduro fo kankan sɛ panyini bi kodidi na tem kwaye na mebia mfata nkyerɛ no bible ka asɛm bi Christopher adie bi no me ka asɛm bi a na me de ama mfato fi sɛ ne Ghana man over 70% ɛyɛ Christopher 20% ɛyɛ nkramofo 10% ɛna yɛ traditionalist akomfo ɛna o man kwa sɔre adentia yɛ kusaye yɛ boto yɛ na bible ka asɛm bi asɛm a bible kan yɛ no ɛyɛ no kura na ɛnyɛ no kura ɔso ohunfo kura nkɔ heaven ohunfo ɔnkɔ heaven
wɔse gyidie nti wobɛtuma tietia awɔwɔ ne nyanya nkyerɛ so ɛno nkyerɛ sɛ wɔwɔ ne nyanya nkyerɛ wɔ hɔ akotia no so ɔbɛka wo obɛkum sɛ wɔ gyidie a wobɛtuma tietia pentua so abra pentua nwɔwɔ opa pentua wɔ hɔ akotia so saa nwɔwɔ enti ɛkyerɛ wo sɛ badwen ba le betuma di akra ti sɛ bible ka sɛ gyidie nti wobɛtuma tietia wɔwɔ ne nyanya nkyerɛ so a na ɛno nkyerɛ sɛ wɔwɔ ne nyanya nkyerɛ wɔ hɔ a kotiatia no so ɔbɛka wo emra ensɔhwɛ bɛtoɔ no no ani na ho so no gyidie nti wobɛtuma tia wɔ so a ɔnka wo ɛnyɛ sɛ wɔwɔ hɔ a wɔsɛ bɛkɔsɔ na hwɛ bɛkotia no so bɛnyansafo yɛ mu ne bɛyɛ nka nasɛm moma yɛ ni na hɔ obɛtumi fa bible na wakɔdi di panyini bi atɛm panyini kɔka wɔsɛ me gyidie nti akokoduro ehukum bɛɛma nti in the name of Jesus nti bibi ntimi nyawo bibi bɛtuma yawo efiri sɛ nyɛ saa nkwasi gyidie na bible kan ho asɛm no medam ase nyame nhyira mo me nuanom yɛntwe ho firi bɔne ho yɛnyi aniama ho atamdidie kasatwitwie adeɛ nsɛm fata mfiri abrabom enkɔka nua ho asɛm mfa mpenkunimdie enkɔdi nua ho adansikuru mu mfa mpenkunimdie me enkɔka nua ho asɛm bɔne emfa mpɛ enim because of money eja dabi nyame mpɛ saa me ngu nua ho fi na atemu ade bebu nua no ɛna onyankopɔn de bebu munyi atɛn na mmom mummu atɛn men ko kasa wo onko heaven wo be ko bunsam gem enya no kreda heaven bia ne ho bunsam gem bia ne ho bunsam gem ne heaven no ni nyina wa samado heaven no ubu ablabotre ne a obe kwa ma wo nananom a okoto wo ubu ablabotre ne no ye be so ma ye wo tu ni ama be papa atra ni asensu papa mo anom ni nyina akyi no bɛsa wu asaba asase so akɔ asaba amo abedi de obu ababa bɔne a edokwa kokuna kokua mo kyi anim ɛhɔ na bɛ say yes twu wa ba efa na sale ɛhɔ na bɛ say yes oloko wo yi ɛyɛ gye abraba ye boy nyina ne akuru ase nyina dakropɛ ɛbɛsoro gya hɔ ne ɛbɛsoro gya hɔ de adenti no ɔdasani etimi kɔ sopa ne nua bi kyerɛ obi abra ni nua no ni di ni ho fi ni nua no nyɛ bɔne biala adenti obi tim kɔ di adansikuru mu edi tia obie mi edi nua kɔto afi ase abra wɔnyɛ bɔne da adenti no onipa dasani etimi di kɔnkɔnsa twitwi obi na ntiri man nua no kɔ haw mu mi nua yɛ kɔ ba nyina da kropɛ wo owubɔfo bɛbɛ be gyina wo so na wana wo nsɛm fo ɛne usika pep kankan no ɛne wabrabɔ fi no ɛne usubai fo no ɛne opɛsɛ mi nkuminya ɛne sɛbe ɛkɔ yɛ afa so bu nua gye ne sika ɛkɔ yɛ afa so dada obi gye ne sika ɛkɔ yɛ afa so gye obi agya padeɛ gba ɔde awerɛhoɔ wu yɛ no sabre no ɛna abɛhu no gyina bere nyame nhyira mo modwo wo firi bɔne ho ate na wiase deɛ yɛpɛ nyinaa no ɛyɛ de gyan dakropɛ yɛbɛsɔre gya hɔ nyame nhyira mo ɔmo obi ante aseɛ bye bye